mo akwa baba Mpomponso TV na Mpomponso TV de bia se de ka no se de otufo one na hemfo ne na manhene na brempon etena se wo Manhyia edi ensem no saa ne fa na saa de bere wa yen de enka ho na ene 14th August 2023 ene otumfo ani Kumase Traditional Council ene etena ase na ensem wa ne wo ho no ne ye de bere mako se di isi wo Manhyia na de di kan nana Adɔntenhene ebra obaye ede ne hema na asa ne ba panyini ebe kire otumfo bra wasi ba panyini foforo ode ne ba be kire otumfo eno no ye di kan de etoso mienu atonsu Kyirapatrɛ nso ade hyesem apagya den na otumfo asam no aba ma waka hwese asumdue beba na no mu na o ma kwan se obusua no nkohia no munyi di hye ba konfamra abrantie bi ko ya de hyebrantie bi ko sere otumfo ntam kase kagu oba panyina wo Kyirapatrɛ ho se oba panyina ni nya de hye tie nam so ma enam se Kyirapatrɛ eka akwamu fekuo no ho nti no nanan mo akwamu fekuo ni di animu a omudi amane ebebo otumfo na omudi abrantie ne ba ya mo ba amane ni nyina de kire otumfo no abrantie so de ompene tintintin bia ekurase maka menwe yebusa na so na kantam no osere sampa on na kantam no yemum osere otumfo asema ogina so de kantam ni nyina wotwesan sabio sabi se wo mpema nso bia okoka so ohema na nya de hye no ene wo twe asan ohema no de hye ti ema nananom so antwene bibiri fise oyiro nsemu a eni ebumu wa ama nananom amre nanam so okoka otumfo ntam kase ni ntino de amamre kwan so ese chindedua nananom chindedua esa abo no nwan ma eno ode beba de asomdue beba ma otumfo ese ebusua netem ye wie ho no ye kokoro fra na Aprɔmase ade sesam edi be bosome be nsia wo Manhyia na enu mu na opanyina fra na opanyini kookra esere otumfo ntam kase eka de gu Aprɔmase hene eso se woni ni mienu nyina ade hye na panyini bi efra no amankwa de onka woni Aprɔmase hene na no na Aprɔmase hene esa kantam kase de gu amankwa no se amankwa no nye ne de hye amankwa no nye ne de hye amankwa no so kantam ne bi de boso se wono so de hye pa na Aprɔmase hene enka no na no asemi committee committee otumfo yi ma committee na ese committee no kotena se a wiwem na nkrobo no mu no opanyini bi afra no kofifo fie ono na Aprɔmase hene yi ni se onya ne kasa mafo no nya nam emmo enkru emfama no na eno nene asem ne ba otumfo anim a otumfo ntim no kire se wo opanyini kofifo fie no wo ni hu kwan se okokobɔ enkru de ma Aprɔmase hene ne ye ka wo kura na ye de sekan ewo Aprɔmase akonwa no enipa mu gina mu twemanso Aprɔmase hene opanyina mankwa ene opanyini kookra ne nyina mu nyina obi e no ye de hye obi anya de hye wo Aprɔmase akonwa no wo opanyini kofifo fie no wo na wo ye de hyekan a otumfo kire se wo firi oba panyini efra no oba panyini kwatema ase na saa kwatema na sefo no nyina ene di Aprɔmase akonwa no a eyeye na omu maka ni nyina enye otumfo kire se opanyina mankwa akra de ono wo firi akyem anyinam a oba ye abosom tano no de ba ye ode betena Aprɔmase kurom ho enti ono okremu se wo ye Aprɔmase de hye a enye saa na Aprɔmase nyino no so te akonwa so no so no ofiri obi efra no asi na ase enti saa panimfo nyina omu nyina anya de hye wo Aprɔmase akonwa no to omu kantama entam hu na omakɔ kan de akɔkɔtwe dibira eni ho emfama wo mu na opanyina efra no kofo fie de wono ene de sekan wo Aprɔmase akonwa no we ye Aprɔmase asem sɛdeɛ akwakosie ye wie Aprɔmase asem no ena ye call otumfo Nkɔnsɔnhene asem so ono aso ena ye aduamoa hene aduamoa no ewo kɔde empotam ho na ewo wotra kɔde a wodo unsani fa so bonsa junction bi wo ho
ɛhɔ no okɔ aduman na aduamoa nso ɛwɔ hɔ saa kure ɛna otumfoɔ Nkɔnsɔnhene ɔsa di ɛso hene na ɛnɛ sɛdeɛ esi bɛyɛ bosome miɛnsa ɛbɛyɛ ebisi ɛyɛ nansa na yɛtwa mu ya yɛtu ɛyɛ abɔdɔm hene ɛnɛ otumfoɔ atu Nkɔnsɔnhene a ɔno ɛna yɛ aduamoa hene so afira konwa so na ɛdeɛ bɛnsɛm ɛna otumfoɔ gyina so a wɔde tu Nkɔnsɔnhene efiri akonwa so ne nyinaa ne sɛ na asase ho manso abɛda Nkɔnsɔnhene ne otumfoɔ Atɛnehene ntɛm a mpanimfoɔ mmienu ɛtwe manso na otumfoɔ ɛde asɛm ne ma committee a na otumfoɔ Ankɔbea hene ɛka ho bie ɛma ɔmo yɛ sɛ committee nkɔhwehwɛ mu na ɛhyeɛ sɛmo ne de obi ɛka bia no mu hwɛ no kura wɔ mu no mu mfa asɛm no ɛmɛto n'anim na no na committee kyerɛ sɛ ɔmo yɛ biribi awie ama nsase no ho plan nyinaa ɔmo asensan krataa na ɛyɛ sɛ otumfoɔ director so ɔmo mfa nkɔ land secretariat na wɔn hwɛ na ɔmo mfa mɛto n'anim na wɔn hwɛ no mfa nokora ɛnto deɛ da na ɛno mu na committee ni so ɔmo te yɛ sɛ ɛyɛ otumfoɔ Nkɔnsɔnhene no wakɔ asase no a otumfoɔ ahyɛ sɛ mu obiara nkɔ so kɔpem sɛ obɛbua no akyerɛ baabi a nokora ɛda no saa Nkɔnsɔnhene wɔde ne pɛ akɔ asase no so a kyerɛ sɛ wɔkɔtɔn bi wɔkɔkremu baabi sɛ ɛne dea ɛma committee yi frɛ ne ba wɔn anim yɛ sɛ daabi ade a wɔyɛ no ɛnyɛ amaneɛ wɔn de ne ba otumfoɔ anim a onya amane a ɛbɛsi na edi bim no kora ɛsɛ nkɔdi ba otumfoɔ ɛbɛsrɛ otumfoɔ sɛ ampa wɔdi fɔ na otumfoɔ na edi bim no onya mfa saa edi bim no ɛmae no kora da so gyina hɔ sɛsi a nti committee no akyi ne dedua nti saa ɛno wɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu nso ne sɛ ɛyɛ Nkɔnsɔnhene wabɔ awura asase no mu a wɔde baabi kora ama nkurɔfoɔ bi sɛ ɛyɛ ne bɛn mu nti na ɔmo nto wɔ ɛmfamfa saa baabi ɔse ɛyɛ ne bɛn mu no ho na committee kyerɛ sɛ daabi wone ho kwan sɛ wɔyɛ sa fi sɛ asase ho manso da otumfoɔ anim a wɔnka nwieyɛ woyɛ dɛn ɛna akɔtwa baabi anaasɛ baabi a wɔse ɛyɛ bɛn mu no ɛnɛ deɛ ɔkɔka sɛ yɛnkɔto wɔ anaasɛ fasuo ɛmfa ho ebiom nso ɛberɛ a nananom se ɔmo kɔhwɛ ɛyɛ ɔmo pɛ survey a ɛkɔ nsase no so yɛ plan yɛ biribiara ɔmo de asɛm no ɛkɔto otumfoɔ land secretariat a yɛwura apagyahene na da anim ɔmo de kɔkɔto n'anim no ɛyɛ Nkɔnsɔnhene yi bɛyɛ a wɔn na yɛ kyidɔmhene ɛma Nkɔnsɔnhene saa brantie yi twe fon ɛdi twae saa plan yi di twae ɛna ɔmo kɔ printing ne kakraka no ɔmo de nam sɛ afei de otumfoɔ abu ansase ne nyinaa ɛde ama ɔno Nkɔnsɔnhene nam sɛ ɔmo atumi akɔtwa secretary saa plan ne ho mfonyini nyinaa no ɔmo printing ne kakraka ɛna ɔmo de ka nsɛm sɛ otumfoɔ abu ɛde ama ɔmo nanso asɛm no ɛnyɛ nokora a ɛyɛ sɛ wɔyɛ saa deɛ no na sɛ ɔma ɔba ɛkɔkɔtwa saa mfonyini na so ɔde ne nam a na ɛsɛ mo yɛ ama biribi nokora bi na wɔmpɛ sɛ ɛbɛda adi otumfoɔ nka asɛm nso na wɔde n'ano asɛm anaasɛ wɔde krataa bi nam a wɔka nsɛm a otumfoɔ nkaeɛ na deɛ ɛtɔ so ɛnan a ne twa to wɔ ne nsɛm a ne kɔ adum no sɛ mfie bebree ni ne nkonnwa kora baabi eguo kora no ɛyɛ Nkɔnsɔnhene ɔmpɛ akyira kwan kora sɛ ɔbɛhwehwɛ mpo na wato aduane mpo de ama nananom ama kɔm ɛde nananom a otumfoɔ kyerɛ sɛ ɛyɛ ne nkonnwa gu kote ɛna ɔno nso te ɛyɛ aduamoa na sɛbi wote baabi na nkonnwa gu baabi ɔmpɛ akyira kwan nananom ɔnhwehwɛ nananom akyira kwan na ɔmpɛ baabi papa bi kora mfo mu ntena na ɔnto aduane ɛmfa ma wɔ mu na ɔbɛtena hɔ sɛ woyɛ otumfoɔ Nkɔnsɔnhene sɛbi otumfoɔ bi mpɔn a na ɛnyɛ ne kwan so no otumfoɔ kasa no paa sɛ daabi Nkɔnsɔnhene yɛtu adeɛ so ɛde waba mpere nan nie nanso sɛsɛ paa deɛ otumfoɔ sɛ wɔnhwɛ ɛma saa nneɛma no ɛnkɔ so ohun mɔbɔ na ɔde akyɛw ohun mɔbɔ na ɔde akyɛw saa yɛtu ɛde waba saa mpere nan ɛso deɛ still adeɛ woyɛ ɛna woyɛ nti ɛnɛ Nkɔnsɔnhene saa kɔ adu yɛde bɔɔ ne nyinaa ɔbɔ ne ho mmɔde naa bi sɛ nka ɔbɛyi ano maako nanso ɛnam sɛ nsɛm no ano ɔden a na ɛbɔ no a na ɛyɛ nti no wɔntimi anyi ano ama na ntɔ aso mu nti ɛnɛ Nkɔnsɔnhene yɛworɔ nan mu mpaboa a ɛnɛ wɔnyɛ Nkɔnsɔnhene biem na wɔn saa nyɛ aduamoa ahene biem na mo meɛnkɔ Manhyia yi ne yɛnkɔ tie ɛbrɛ a otumfoɔ ɛtu no yɛnkɔhwɛ mfonyini no na yɛmmra fu ana mo di no ho tie na mi dua ti ase si chami dua ti ase ka cho se ne die wo no ko yi ma no shuro ka cho se ne die wo ko yi ma no wo kura sa no
Bozuba. Some of the who are the same Bozuba. And then them are all that woman. And then they home at home. Young. Now, who buy a nut and then he would know. Sure, buy it. That's what you don't know. I tell you, you only hot. Sure, so, Majao, Miss Menon and Netia. I bring Menon to Timo, your show. Jump, so down. As somebody at Tagua, go down now, but so I put you go down. Go down before this. Menon, yes, some Jean, see your dear, or some. The piano, not sure about the sea. When your brow was on brow, a good what they wouldn't even go home. So, no brow as a little swallow. A good what they wouldn't even so called Gunsa. When your brow won't go up him now. Or so shall brow, who would not a people who didn't know. Yeah, now, Mason, train us over who's on as one person over. So, what the devil was wrong. Those are proper rabbits who were there for one or two. Also, about someone about you. And I will see the video to do you. Or telling them, see, well, you know what I see, you have to get for you. To be as well, that was not as if you Kwa baby, say mo hunu sede ni nyina esi ekoye na mesere say sede wo hu no no anasa wutie ya wo hweye no saa pepe na wo kirima kire obi a manenye emfama yen ko kan asam ne nane no na ma menkyira de bi wo ha otumfo da so wo benkum fekuo no na benkum fekuo no mu nsam no won kanwie na enam se ohene otu ohene bi a ontena se eni asem ntino ama benkum nsam ni nyina no otumfo entimi anka fise ya mane ne amamre se itu ohene bi a opem so santehene otumfo ontena se eni asem bi abiem enti ensam a na ewo benkum ana se enne ensam a na nka yese woka enne 14th August yi no odi ahye enne na wotwe a enne na wotwe eno behwe no waka nsem ni nyina na obuobuo ni nyina hwe bebia no kreda na odi ato sa pepepe edi ama asantema akoso na mesero se Mpomponso TV waba so ide subscribe ma ye ehia ye pa subscribe efama ye like de ye keka kan nyina comment kire wadwene busa ensam ye beba ba be yiwa no na mesero se ensam aye kan nyina like ni nyina fama ye na comment busa ensam ma contribution mra na ye hunu de mo ka na ye so nsakire bi ho a ye so ye edi amamo mesero se munya bre emfama ye se de be ya da bia ye de video ba bunya bi edi ahwe edi amaye miam di dwumadi ho chia midin edi osei hyiaman dasane ye be hia na edi ensam a esi manhyia ni nyina edi abrem yakra mu nyina